mepa wo kyɛw wei yɛ mfantefoɔ abakɔsɛm na yɛsua no ɔfa a ɛtɔ so mmiɛnsa ne naano no yɛsua kokoduru baabi a mfantefoɔ enya nsuo nom yɛ a wɔnom ɛtu saa nsuo yi din eku asɔ no adɔfonom ɛnɛ mede ɔfa ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛbrɛ mu mepa mo kyɛw mo ho te sɛ minim sɛ ɔbɔ ade ada romanti mo ho yɛ ɔfa ɛtɔ so mmienu no yɛnyina ba behunu sɛ mfantefoɔ ɛkokɔ no mu nsuo bi a saa nsuo no wɔnom tu ne din eku asɔ ɔdɔfoɔ sɛ wopɛ sɛ wohu baabi a saa nsuo yi ɛtene fa paa wopɛ sɛ wode w'ani kɔhwɛ ade a te sɛ wokɔ baabi a yɛfrɛ hɔnom new nkosukum wobɛhu saa nsuo yi ɛwɔ hɔnom saa nso na sɛ wonam nkurofol ɛkwan so a wotumi hu saa nsuo yi sɛ meka sɛ nkurofol a ɛyɛ ɛnkane ɔmampanyin Dr. Kwame Nkrumah ne kurom nkurofol moma yɛntoa so ɔsom ɛto n'ani no wɔhunu sɛ enwusie bi efiri asase ne so atifi hɔnom baabi ɛɛba wei ma ɔka kyerɛ mfantefoɔ ne sɛ wɔnom ɛnkɔ wɔ n'anim na osusu sɛ nipakuo bi ɛwɔ bɔhyɛ asase a wɔnom ɛkɔ akɔtena so no ampania para ɛbra mfantefoɔ ɛbɔ pini hɔ no wɔhunu nipakuo bi a na wɔn tirinwi ɛyɛ mpɛsɛmpɛsɛ meka ne sɛ na ɔmo yɛ rasta ɛbra mfantefoɔ ɛne ɔmo dɔm ɛba bɛduru saa asase yi so no wɔnom kɔnfoɔ no etwa dua bi a ɔde ne nkɔn esii fam wɔnom twɛn ɛma ne di nansa soɔ no na kyerɛ sɛ dua no afifiri wei ma wɔnom kyerɛ mu sɛ saa bɔhyɛ asase na wɔnom pɛ sɛ ɔmo ba so no ɛhɔnom na wɔnom aduru akɔnfoɔ a wɔnom etimi bua mfantefoɔ ɛma wɔnom bɛduru bɔhyɛ asase yi so no na wɔnom ɛyɛ mienu kɔnfoɔ aku ɛne amina wonim sɛ yɛyi saa nipakuo yi a mfantefoɔ ɛba bɛto wɔnom ɛwɔ asase yi so ɛto nkyɛn a wonim sɛ wɔnom ɛba bɛto bosom bi ɛwɔ saa beaeɛ saa bosom no na ne hu ɛhu yie paa na ne din de ɛnyanya akwa ɔdɔfoɔ wonim sɛ saa bosom yi na ne ti ɛyɛ nson 7 na n'ani ɛyɛ maako 19 mekyerɛ mu a 14 na ogyina hɔnom a ɔto n'ani a ɔhunu asase ne so afa na nyinaa wonim sɛ yɛwɔ sini bi a ne yɛfrɛ no the head of Medusa saa pɛpɛɛpɛ ana mfantefoɔ ɛba bɛto no wɔ wɔnom asase a yɛfrɛ no adogyiri yi so na wiem atumfoɔ ɛne asase so atumfoɔ honhom biara a na wɔnom ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛba aba abɛha mfantefoɔ yi biara no na saa honhom yi ɛka wɔnom ɛkɔkɔgu ɛpo mu na abakɔsɛm kyerɛ sɛ ahonhom ɛfa na wɔnom ɛkɔkɔgu nsuo ɛpo mu no na yɛ saa bosom yi ɛna ɛyɛ wɔn saa na saa bosom yi na ɔsan wɔ baako ɛka ne ho ɔno ne yɛfrɛ no wobɛtu anaa wobɛyera mfantefoɔ ɛho tɔɔ mu yie paa ɛnam saa ahonhom mmienu yi mfantefoɔ kura a ɔmo di kan pie so yi na ne din de adogyil ɛna a me ne wo kasa yi yɛfrɛ no Mankessim na deɛ nti a wɔnom ɛtoo hɔnom din Mankessim no ne nyinaa ne sɛ anomaabɔfoɔ apaafoɔ ɛne nipakuo binom ɛba bɛka mfantefoɔ ho ɛma wɔnom ɛkyekyere kura a yɛfrɛ no adogyil yi ɛno nti wɔnom nyinaa ɛka bom ɛto kuro yi din Mankessim na ɛbra ɛmmerɛ ɛkɔ animu no ana saa nipakuo yi binom wɔnom deɛ wogya a ɔman yi hɔ ɛto a wɔn akwantuo so ɛna me ne wo kasa yi Mankessim ɛyɛ mfantefoɔ efie sɛ wokɔ mfanteman mu a wɔnom wɔ afahyɛ binom a wɔnom di na deɛ agye din paa yɛ bɔbɔɔ mfante afahyɛ saa afahyɛ wei wɔnom di no wɔ na wɔtwe mmienu biara edi kan wɔ ɛbɔ bosom mu ɛyɛ September adɔfonom kakra yi am de brɛ mu yi mahunu sɛdeɛ mfante abakɔsɛm kakra esitie emre kwa animu no yɛbɛyiyi abakɔsɛm binom a aba abɛsi wɔ mfanteman mu asa abrɛ mu nyame hyira obi biara nyame nka mo ho mesrɛ wala ɛyɛ me YouTube link no ɛda me profile ne so wɔ ɛyɛ ano abɔ so no akɔ subscribe ama me wate medam ase
nyame nhyira obi biara sɛ mekasa tie obi a momfa nkyɛ me na sɛ mano nso ɛfom wɔ mekasa mu a na mode akyɛ me ɛda foforo mede nsrahwɛ bia anaasɛ abakɔsɛm ɛbɛbrɛ mu. Bye.